mo ese ye be mamu hu nsrahwe bia ewo wo man mu titiriw ene kwawu man mu ene ye be pie mu wo Nkofieho Cave na ye nipa woda no a o discover sa cave ebedi nkomo na wa kire na bakosem na die nti esese wo a wo hwe ba bibiara wo no bedru Ghana o hwehwe Nkofieho Cave na oba ebe hwe ho eti ene ye ni papa yi bedi nkomo opani ya mo akwaba Mejo souvenir mpacho udi ankasa de se me den de Kofi ayi mpoakwa na me na me discover cave for the past 12 years and we dey kan na so bi bisa senti a wo so bi ba behwa ye ka tourism a ye nsrahwe ye won nsrahwe ahoro bebre biai bebre a obi atumi ye den ekọ nanso Nkofieho dwumadie bebre wa ha ne mu ana ye niema a ye nso ye da na di no eye soronko a se nye Nkofieho ha eye kwa Twenedurase ha na abeba na obehunu ana obete adi ho adanse a ba bia ni ho a obeden obenya na oyi obi a opese wo hunu bibi ahoro de a ene na me twa kwan se ye wadwen se obeba Nkofieho Nkofieho no the history no eye de ne baaye na tesei na Nkofie no kra ka Nkofieho a eye de ade ye ka Nkofieho a Nkofie ade a amna ye mfa se asase a ye bɔ nkuru edua mu bayere ana ye nyina nim se ena ana ade a ye bɔ esie nipa o mana ye sie nipa se ne tu note ne digu so no eno so ani Nkofie ese na tete no se akofo ni bi wu a ɛhɔ ɛna ne ekra wo nisan so ma bɔ nkuru ana ɛhɔ no mo ba bi ye sie ye na wo suma obi se onko ɛhɔ nso ɛyɛ biaye a ye dodo ɛyɛ mfuo ne ade wo nkyɛn ne ade na wo maame akwafuo mu na watwitwa gya bi agu no aka yɛ kwaku kwasie ne nkyɛn na kokɔfa gya brɛmia ɔte asie no kora wonkɔ ebi sɛ nkane no atu owuo ne asie no mu ne ade a na kwala bi ne hɔ a wodi ho agro ente sɛ ne enne wobɛkɔ ayi ase ne ade da ne nkwala gyina hɔ no mu ne yedi asa no na ente sa eti ne sɛ bɛyɛ a enhunahuna nipa bi entwi nipa bi nso adwen sisu sɛ hɔ no mu yɛ asie no ɛna potoka sɛ bɛka sɛ ɔmo corrupt din no ɛyɛ no Nkofieho sɛ bɛyɛ a wonnim na mo wonnim so de a ɛno nso no aka wano atoma yɛ den ɛde afa ho adi benya ayedin Nkofieho na cave no bɛn hɔ ɛna ayi Twenedurase nso ne ɛwɔ nti no ntimi mo cave ne din nyi Twenedurase mfirim saa nso na sɛ wo bɔ baabi a cave no wɔ no nso a ɛyɛ biaye a cave no wɔ no nso na ɛyɛ Nkofieho no nso no ntimi nyi ɛno nso nyɛ den mfirim ma ne nyi nti ne yɛde Nkofieho no ebata obodan na cave no ho me benya Nkofieho cave tete ho no obodan no na se cave ne yede den enkane no na adan enhye dan ni ho enti na bebre ne tete adukrom ene abodan na abodan no ya horo bebre a na obi a wo ne oyɛ den ode ye nyen beti fa yen die hu ne se ne na so omkɔ hɔ no mkɔkɔ ye wo nyankomade kɔkɔ ye ne ma bi ne ade enti na no na metumi ayɛ den aka de afa ho ebi hɔ no mu a tokura a obewuram sɛ baabi o ha ebinom de omhu kokosie wɔ kwan bi so ebinom so krampo no de hɔ yɛ baabi a omutumi kɔyɛ den ekɔkɔda sɛ bɛyɛ a onni dan a na sɛ baabi ɛte saa no bɛkɔ no akɔda no de adwodwo no ho ana sɛ de abɔ no ho ban de afiri aboabɔ ne bi ana sɛ onipa bɔnefo bi a wayɛ na adwen sɛ ɔde ne bɛfa kwan bɔne so nti no om de ye niema bebre na mu sɛ wo ba ye Nkofieho a em sɛ ye kɔ no sɛ ne sitie bia ne bɛka no so aka ho ama wa hunu ne na mo de ɛhɔ no mo de no ye titi ne di kan wo kɔ akɔhwɛ wani so ade obi tumi ekokogina mpo ano bi ɔso hu ɛpoda na akogina mpo ano no ahwɛ sɛ ne ɛpo no da hɔ tetrɛ saa no ɔkɔɔ no wakɔ akɔhunu ɔkɔ nso na oduro hɔ no mo na se yakɔ akɔyi nam aba ne yɛ tɔn a ebi ampo na no na bɛyɛ fo akyen kurom otimi tobi enti no o se odi nani akɔkɔhwɛ ade na akiri no osan so timi nya ade a ɛfo hɔ no mo so ɛtɔ ɛde ba fie na ɛsɛ mfa so no wanya no akɔyɛ mienu enti no wuyi nsrahwɛ asɛm no efiri Nkofie mu no so no ɛho a biaye a wokɔ a wunya akwanya ɛde bɔ mpaeɛ na apoteka sɛ bɛka sɛ o make wish ɛde srɛ bibi efiri wunyame ana sɛ tumi bi a wugidi sɛ wutimi ne di kita ho ɛma ne boa wɔ kwan bi so no ne di kita ho na obia oba bia no nkyerɛ me sɛ me de tumi a me gidi tumi a na emom ne metia ne sɛ obi a obekɔ ho bia ne sɛ ɔkɔɔyɛ no na busade a ɔde kɔɔyɛ no
abamuama. Wow. Na kyerɛ sɛ wokɔduru Nkofie ho a wowɔ ɔhaw amanneɛ bi anaasɛ wowɔ abisadeɛ bi a wokaa yɛ apa na ayɛ hɔ ama wo. Menka so wokaa yɛ apa na ayɛ hɔ ama obi deɛ ba nɔpɛ, obi deɛ ba wia, obi deɛ ba anwummerɛ. Obi tumi kɔ hɔ no mu 1 week na waka kyerɛm sɛ nem kɔbisaa nneɛma mmiɛnsa mmienu aba mu. Obi hɔ 2 weeks bebree na aba ha ɔfa mede mekɔ hɔ mekɔyɛ ɛsɛ yi o nti mede mahunu sɛ biribi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti ebi a shinap akɔtoa ni afe so a na bere bi so na sɛ me mo yɛ amammerɛ bi a mo de ayɛ obi wɔ ha no bi a ɔde sika bi kora 100 cedis a na ɔde aka ho yɛn nso yɛada n'ase ampa nso ɛbere no so na se yɛbɔ mpa yɛ ne yɛkae a yɛkae saa nipa no nso ɛwɔ kakra a ɔbaayɛ a ɔbɛhu yɛ ɛne ne nkae a onya de maa yɛ. A new site say yɛadwene ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya washroom facility sɛ ɔsi yɛnya canteen ne nneɛma bi a obi ba ha no ma obɛhu sɛ ampa aha yɛ tourism destination saa nneɛma no nyinaa koraa no ɛyɛ part of requirements a ɛyɛ Ghana Tourism Authority for regulations a ɛwɔ sɛ wo operate bibi as a tourist site ɛwɔ sɛ wonya. But unfortunately no koraa no ɔmo yɛ sɛ nkɔmba abɛboa ayɛ nanso aha kɔyɛ forest reserve a wontumi mfa wopɛ ɛnyɛ any physical development bi amrɛko a ɔmo ma wo saa akwanya no nti no ɔmo ne yɛbɛdi nkita ho no yɛn nso yɛatwerɛ letter de akɔ akɔda mpanimfoɔ na megye di sɛ ɔmo hwɛm a ɛbere pɛ mu no ɔmo bɛhwɛ na ɔmo ama yɛ green light no ne yɛn nso yɛama GTA foɔ nso aso ate na mmoa bi a ɔmo nso bɛtumi de aboa ma ahohoɔ ne adeɛ a ɛfiri amano ne adeɛ ɛba no ɛba babiduru a ɔmo nso ahu sɛ ampa ebi sɛ ɔmo botan ne sɛ ɔmo bɛ project ha ano mɛbɔ ha no mu ho dawuro ama wiase nyinaa de ate na wabɔ dawuro na obi fi abrokyire na ɔba biduru ha na ɔba ya na epɛ baabi agu nso a na aka kyɛn sɛ kɔ ne koko gyina hɔ no mu ana sɛ mepɛ baabi na masiesie mu hɔ ama ne sɛ kan sɛ nwura no mu kɔtutu fam na okotia bibi so na aboa bi so na ɔka no a na no pɛ so kyerɛ sɛ edri any obodan na no ana sɛ bɛka sɛ cave entrance ɛwɔ Pɔtɔkasɛm na ha na wudura na wasɔ torchlight na wahyaseɛ ɛsane kakra ɛwura obodan no na ansa kra na bɛduru ha no mo a mohwɛ ahoma a ɛsa ha yi a bibi edi adanseɛ sɛ wobɛyɛ body exercise kakra ona kokom wabatiri onsa kokom ɛne wadwene bibia no ɛbɛyɛ adwuma kakra ansa na wodi aba bɛduru ha ago ipamcho afei yɛbi sane akɔ na ɛboɔ no foro ɛne emuwura ɛne ne pie mu na akɔyɛ sɛ letter yɛfrɛ no anaasɛ m sɛ na yɛatwerɛ no yɛhwɛ sɛ ne yɛforo baeɛ no a ɛyɛ m no nan benkum no enti no baabi a yɛduru na afei ne yɛbɛtwa vɛn no enti no yɛbɛsane kakra yɛbɛduru baabi kora mpo no yɛde atwedeɛ ne nhoma bɛsane sane akɔfɔ mu biem akɔsi vɛn no ɛmene ase ansa na yɛasan so afoforo no kakra aba bɛduru m no ne nan no abati ansa na yɛbɛduru hɔ no ne kyerɛ sɛ yɛduru abɔnten a yɛde ɛbɛsane na yɛpie afiri cave no nti no mɛsrɛ sɛ mo di machi bra mo nsa kuta wall no mu ana fesuo no ho kakra ɛfɔm ɛnyɛ papa nti no obi anhwɛ sɛ ɔmpatiri ɛnte nhwe na wakɔfa asɛm aba nti na ayɛ so ɔbra akwantuo no ɛrɛ anantobo aseɛ pɛpɛpɛ afei wotumi to kanea no hwɛ soro ɛhwɛ sɛ ne ɛboɔ no apae kɔ Bruno ɛyɛ beaeɛ a Pɔtɔkasɛm yɛfrɛ ha wish center ana baabi a sɛ wopɛ sɛ wobɔ mpaeɛ a na wobisa wo nyame wakoma so ade a yɛma wo saa akwanya no yɛsima baako na no ɛba ne saa yɛma obiara dum ne kanea na yɛde ani edi adanseɛ sɛ wo wɔ ha na sɛ wonkuta kanea esum a yɛka ho asɛm no wo nso de wani adi ho adanseɛ na within saa 1 minute of saa darkness no
ɛna yɛde ɛbɔ saa mpaeɛ na wohwɛ a wotumi sɛ ɛmpan aha na ɔmote na wotu ani hwɛ a wotumi sɛ yɛahyehyɛ ɛbuo bi wɔ ha pɔtɔ kasa ɛbɛka sɛ pieces of rock arrangement ash na bottles ne adeɛ deda so na ɔma ɛwɔ mu no yɛsɛ freedom of worship nti no wodi dwuma bi a na wɔ sɛ wobie kwan ma obi biara nso ɛtumi nya kwan ɛyɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nam nsrahwɛ dwumadi a yɛafa ato yɛn ho so nti obi wɔ ha a ɔsɛ ɔno ɔgye yɛ nananom kwan a ɔmofa so bɔ mpaeɛ ɛdi to ɔba a ɔno nso de ne hyena ba ɔba a yɛma ne bɛgyina ha na ne mpaeɛ bi osusu so ɔbɛbɔ no na ɔno nso abɛbɔ yɛnnuanom a kristofoɔ ne nkramofoɔ no nso deɛ ɔmo duro ha a yɛma ɔmo de ɔmo nsa mmienu ɛsosɔ ɛboɔ no mu sei te sɛneɛ ɔmo kyerɛ sɛ wokɔ Israel wailing war na ɔmo kɔyɛ no na ɛno nso wode abɔ mpaeɛ saa sima baako no ɛbisa wo nyame akoma so adeɛ na ha no sɛ wotu w'ani hwɛ a wotumi sɛ ɛsan so ɛkɔ ebu kanko ebu Cave ɛhɔ no wowura mu kɔ a ɛhɔ no mu bie bɛyɛ sɛ sɛnea ha no mu abie no bɛyɛ ɛnan anaasɛ enum na ɛhɔ no yɛayɛ adwene sɛ yɛduro ha a yɛma obi antra ɛnkɔ hɔ no ebi sɛ yɛgye di sɛ ha yɛ kronkron bea a ɛnyɛ biribiara na ɛwɔ sɛ ɛba ha nanso sɛ yɛama yɛakwanya no sɛ yɛma kwan ma nkurɔfoɔ mmra srahwɛ a na ɛno nkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛbie baabi a ɛtom nti no wokuta biribi a na biribi koraa na ɛwɔ wo ho ɛna sɛbe ɛmfata ha yɛma wode ba bɛduru ha sɛ bɛyɛ a yɛbɛgya baabi a ɛhɔ no deɛ ɛbɛkɔ so awɔ hɔ kronkron ama wɔn sɛ bɛyɛ a biribi a na wɔn nso bɛnya ne yɛbɛka no privacy nti woba no aba bɛduru ha yɛma wo ntra ɛnkɔ gye sɛ bi a afi bi a na bra no bi a ɛpɛ sɛ yɛyɛ amammerɛ bi na ɛno no yɛwura ɛboɔ no ase na yɛakɔ ɛmu hɔ na ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yɛakɔ akɔ akɔrɛ nti no kakra a metumi aka ɛde afa beaeɛ a yɛabɛduru a ɛyɛ watch center no ɛno no wie yɛ mpaebɔ no seesei yɛbɛsane na yɛbɛsan so kɔ fam biom ɛde atwedeɛ ne ahoma akaeɛ no na yɛpie afiri ɔbuo no mu anaasɛ cave no emu na wohwɛ a wotumi sɛ mframa bi nwunwunwu bi ɛyɛ ne yɛfrɛ no AC air condition mframa no bi ɛbɔ fa wo ho na ne nyinaa ɛka ho ɛma aha no mo yɛ beaeɛ a yɛbɛka sɛ ɛyɛ krabɛhwɛ na ate ayi afiri ma no